wo fa second frata oyinedi abusa for when you afufro pini akeke se ne se kase ba bia wo bia na wieye ba ne dia ba besom wo wadwenche no nsusu ensema ye de bai obetimi akan ho e social media platforms awodo no nyina so wadi kind da ho mo a ye da se emu akwa ba safe na nam ka mo ba eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM e Facebook and akọ YouTube a Sompa TV Ghana abusa wadwenche no nsusu odo toto no mo a yeguso a ye be kase no mo ne ye be kenka dia mamo oko eye sunyane a aha Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM na Kumase eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM yani eja ye sommo awiei na ya bo amalibi aboga mene akosia ejewa kwade aboate nyuma ko bia doroma no marsa sene abusia yankai hunu se nyame ya domo a bro nyai baabi ba ko paye kwa kwaje ya hwe eya be heba clinic ho de tana so patrapagation ho no mo a wo be kona Dr. Abe ho eno achi no Sompa chade nso ni yeze fa wo de bre keto bi enso ane yankeka mom na nyoma ntumi nkoyie emfama ho edi ni ye FIDO fido no bosia bo ho si ho eye kuma bi haba me chanso ni malaria fever na tete wo a bro nya no bi wate na wo ho entumi nkenkyere kens a eno so ho enne awia no mienu kwapem no miensa ebebe wakwa ni fie da bia enti ya na wahye nso wani nyumaku awodo bia wan maso asene di kanedi tie nansam no yade nyina da ebesom afeje bre nansam no yenchechemu emfama abuso yede mo shase de afrim na se gefiem na Ghana mra se jafo no tituru ne dom kuma no mo sere mampani se contract a wode ama Ghana contractor fo nyina won hwe se ka wode de wonum no wobete de afri ho no mo mra se dwani wo mra se gefiem ade mo wasa east abaton pesua so honorable Isaac J Mensa na ogina ne nua no dom kuma na namu a wode sansa metu dwamra na one yekotie be se for professional concern a oto yan credit free mra se gefiem na ya able to mind wo kire se aban yi Trajia odi ama Ghana contractor for nya asem keto ya brofo no de no eto nkyene a nanso kapre bakra wontu ama wonum anu ti na Ghana akwa nyina anwenwen ne se a akwakwa bibibi ntomo srema mpani se wedi ekutojugu from inside nsem de suma wosen ma pa cho mukutomo nsem no ntwekosua 2023 budget na ode beto wo manim no eja omo ade omani ato Ghana for ene Ghana kwan a asai agiatum 9.5 billion no a wo eye ka wode Ghana contractor for no onwe so beti de fro no timi aboa ama kwan abade ne nsa so som ne yekonkrase ne ekokron kasiem ni ade no on metima ye nyina ama ka akobadie ene akwantu ayefo ayemredi ama Ghana ma de hye 533 kilometers abe 19,000 kilometers yenye me trese aban we nu sa ministry omo eni nko ekwansisi ho maintenance ho inti no ni bisa se nka afie su asisi ya budget ka mo dikase den ena hye na maye modiama sa maintenance no ye chere maintenance culture ye hwe no afie go hwe budget mu a abana nkyere hye bia wo ho se ayefren plan maintenance program se afie aye kwakwahye ni uti maintenance on highways no to say about 25,000 na o man tumi anya o mo ye 5,000 e no afie de be 19,000 and 15,000 if de no say 16,000 e be uti maintenance no o man tumi anya o me 1,811 no afie bia be ka say 12,000 and that's urban roads ya ka say be sente be nse no e nhihye o de bia aye de hye budget no ama so sika no waje no na obi bia hu nti no afie bia so a yakopie bukuru mu a fititi ya sha ministry na so no you be for some planned maintenance program I will ti budget bia no you be for the performance in the outlook e wo maintenance so senti say so do sika wi ase na be eye kwan na wen siesie wen yan hye mu na siesie wo kwan na e kwan animu see problem abaga na the pia yi bisa say eye kwan ase no is because of the fact say abai obai no maintenance culture dey akofo disa budget mi se ka kwan ho asam a kwan no se hwe ya kwan no ye hwe ni yi ni ya e dey fa so ba the other one any emetra railways ko manone a railways ya de a de koso na mpujo ba bebre nyoma kase nduane ne ndua na minerals na de kase ni ade e de fa railways rails na ye mfa se kwan afi so hwe
nhyehyɛ a ɛwɔ hɔ yɛre ho sɛ ɛhyɛ ase ade tititi nyinaa no o sɛkani takorade yɛde kɔ manso yɛde kɔ kodwo kurom ɔhɔ ne tae saa wofiri takorade wode kɔ ɛyɛ takwambo no ɛnam hɔ ntumi nyɛ yɛkaa sɛ mmiri ɔbɛse nkɔ ɔmo ma yɛtua 10 million ɛyɛ manganese ɛde 10 million ma wo sɛ ɔmo fa nhwɛ na ɔmfa siesie kwan no mehyɛ area nkosi baabia nti na aban no po no sika kɛseɛ a yɛde hyɛ mu ahyɛ ase na wɔkɔ on the ground no a yɛsɛ sɛ tamatompakadan tamatompakadan yɛ yɛni ade asɛ te yɛ so nkurɔfoɔ bɛkɔ wia pipes ɛwɔ hɔ a ɛsisi hɔ no yɛkɔ akɔ wiwia na race no ade nti no aban no n'ani nkɔ nneɛma bebree ho race dada wɔ kora na wifo nkɔ na ɛwiwia nyinaa nti yɛkɔe anaasɛ yɛbae Abusua wa yamra so adwani a wa mra so adwafie ma de so mo wasa east abaton pesu so no bo Isaac J Mensa ena yete ne nka no we yamra no ne enua ba na ya ebotu mai kakra wa mra so adwafie na wo cheche ne se contractors na ya adwuma abantu aka preba ma wunum akwan no mo ye no so sei wa bra ba yantwa sika bia se ensa mfa nkọ enkonko siesie no ne ade a sese wo dadwene ho a wonte asiesie no Dr. John Ampotio kuma yo so for be de che ya ho esika sam so na wo kyeremu se bosia bo awodo ya ban ne bro no na nkane nyina da yetumi dia ya neoma pade abo man no anka Ghana be kona nimpa na so hwemu aneoma sense wiemu ama Ghana se ya ankasa da ne da nyina yete koye chienti anka me yaso o man ne bosia bia ye bebo bia no ye sa de tua bosia ka enti kakra na be ka kire ne de atua adwumafo ka ya yakwa ya hwe wo sempa wo se aban betena akonya so enyama mpanyi na ado annani eden ne modern bɔ no nweta so bi wode agu akwan mu a enka afi kura ho kyerɛ bɛba o Ghana anya samketoa ne nyina mu no kyerɛ sɛ afi mpemienu ne aduonu mienu de wo man na ho kyerɛ no ya dɔ so paa ya wakasa yi sane abosia bɔ ne ho nsi ho kwakoduru no ani ɛya enyan ɛna no power de akyɛ bi adwumade so a wo man ne yɛdo bo akyetena na dwamu no ɛne ono mu nyamfo edi nkomo November the budget called Parliament. Let's see Ghana hanging 5 billion. The 65 billion. Now we interest in also and 54 billion. Clearly no. Revenues are added mine from January of 2022. ABC October 2022 no. Tikaya or mine was 65 billion. And in Singwa Ibichiano 2023. Yabusia Yabon Sihon you could 54 billion. Woma my fakatia so you 44 billion. 44 billion. Yes, joke of first canoe. Year, that's a fact, sir. Your restaurant Ghana phone or see before a car, your DNA piano. We have to do something about it. And no home any IMF, any partners nina Kaboma, a big a friend debt exchange program ever. A debt exchange program no. And crabia why investment won't come to be a mine what to bond na dear what to treasury bills. Our phone now Bianca individuals and as and crank chroma to be in the into the overcost and your fast one interest no principal in they are buying kind of say corporate bodies, institutions are hold most of the top bonds or mona are buying any or more kind of say they draw now say before and also crampono. We seek a button now the top bonds and the are buying finance anchor. Abusia wei aye wo so fa be de kire ya wo sho man sika samso won monya for John Ampotio kuma Abusia safe no abeka en ho aye ka mo se Sompa 93.1 FM ya wi apram to breka se ana nsam da bia wo bia na eguso e de mammo ye nto so ne yemfa mo free sika sam no ntutue mu ne yemfa mo kolor fence nsam no ho na abusia mama ne tua se GPA to impenimfo se o mabo mo to Brazil o abobo mi fi taduku se he ye pa ye ntwe muta ne beten ko ye pe entwe strong fan ko to busumtwim enum ni nyina ntopie wote wo kroma sei ne enunum enkesu iyon kase nyansani ne wade omonya si nketa kase lorfe no omonteso de omonteso emfa oni petrobuo no tetia ena etete ba fom a ene mo kase dollar kra nam 12 Ghana cedis ya amanfo we ne mu se enkosi dwada de wa hwia na ba be 10 and 11 Ghana cedis num and am some passengers ya omo pa mantem kro kase ekofodua bonten so esra ban se GPA penny for Bomu to Brazil. No more chichi or money sepen in Bonnie be away from Bonnie or VIP bass.
no man pay mua until or first in so mampani na do dan kwaku for watch man pie se be maboa da agim je ne wonfa no hunyim no nkasa nkyere o montia wo mu se beye na or first no ombetete so yenua kwabena nya ko a oto yan credit free po mantemo na ne passengers e wo kufodua bonten so e bon koma omre sansem yi eto nanimu I was a return to 25. So on the pencil on this country on top. The 2 cities, me turn so I'm in Yahweh. The frank are dropping. They give me 30 Ghana and I'm a coffee. And you was a Ghana penny at our phone casa no more at the patrol so there. I'm on 3 a year, lot of fairness, so am I. I actually a home toy. What petrol soon? I said, BBI say, so jai, no BI, what's the petrol so, no way jai, lorry fare and tissue, and then over Tomadia, made a mouth, 10 CB, next time over by me see 20, next time over by me see 25. Sa no air cost to say, yeah, system, yeah, who tree and pa, make another, yeah, two abandoned enemy. Abusuanti we passengers omo permanent kropon krofodua bonten so ene yeti wo monka wo monkyere se ene kwabrane ne matum echina medi kakra to so ena dollar nti Ukraine Russia war momonde nyina ne keko ne de Ukraine Russia war ene ekwa akose no akwa akotutumu na abusua enu akire kwabrane akwa amana nso a wone eye Pro Tour Station Master owo krofodua bonten so opene Abdul Isa Kodin komo ekobisa ne se pa no omunyina so ne say a chinchirin omo pesa lorry first no betete so ya se petrol esotia netie petrol 1 liter and number 13 Ghana cedis and 14 Ghana cedis num diesel no na say and nam 17 ni 18 no mo a eno kra koya kosi 23 ni 25 it is am kasa won teso a na say do for na my imagine say Ghana for bua ena mu bebu yen Pro Tour Station Master Kofodua wono so no ya wode ema yeni say kasi empenyimfo de ehia bi ana omo pe si etenase media nya ne ebekọ ye wo chairman ye wo vice chairman ye wo executives ewa omo na ekọ nti omo nkoba ye omo beka no because it just say yen ntimi yen ya ye wo floor ye ni say so what you say yes nti no omo ka bibi kire ya ene ye ye ena yesi yate fuel so say kanso enya fuel nkwa na ye adwuma wo oil yen tiso ana ya ties yen tiso eno so na ye ka wo ana meboa wo di petrol gum na o tie nye wo engine nya pasa wo ntimi ntukwa emu nyina aka ho na yempanyimfo no omo so bi gina so se fair no ye beti so ayentu so yi na de ya ye de enye he Abusuanti we Pro Tour Station Master owo Kofodua bonten so Master Abdulisa ene ekọ ne nkyene ne kodi nkomo no a na ocheche nsemu ne ntia GPR2 yimpenimfo bo mutu Brazil no machi o mani se penimbo ne bia we from abone of VIP bus mu a o monte se odogo bi no abe ene mpeso makọ akomo na dwumadwuma manage so ya ye ya chenkyere a o mo se lorry first o monte so a ebegina bebi egina ye abusuan ya kwa sensa wotmense ni mo mfimfim mantemu na akrobia front say aboabo camp ehwo ne yadri adehye bia wote wonom so ana ekirem se nyame no kwasem ni womomra shebedwani Reverend John Ntimfo Jobapa no wone womudi agro bia nkame yese eya kwakwa ese konjurumu na memfa ba nwoto eno so nya agopa womo kirem se ya bibi afempemienu ne aduonu abato aye ba beto ne papa yi wode ese kire ne wo na agu nanum wo ene wo hyase ya waka nsempa twe akra na nsam ana waka nyina na fakase eto adehye no madwene mu ene won masom yese wo ba telecommunication network yi bi wo ba bezisi bi sane ebe ya network yi won betumi anya nya dodo no a afi wonya akonya no ba kina so wie ya wo frɛ no a switch off wo ba frɛ no was woni ho wo ba fja se da bia excuse ahodo wo mo ntiase enti won mo kade a kyerɛ no ahyebadwani no sa ayeko ayem no seto so mpransa wo mo ne bedi pa wo ba kyerɛ no sa no kwa wo mo na de ne betena so enti se bre no so a wo mo wankasa ebese tunade so
because now Ghana no bibia digital now no network ni adwuma digitalization no yen kan ho bi even kra no last time kra me ya ge obi esan say network no kra nya adwuma ntina me ntumi mfrɛ no nti am obi kra gi free mi nsam ndi wa hwa we nyina moa na me frɛ na enko ɔno so nim say bia metwa na bo magya na chiridi afa me kɔ ya onyem ɔse no frɛ me mba ti onim say magya na chiridi nti wo hwa we nyina moa. Even last week, 13 years boy, because of network occupancy, we work card. Until yes, because my best friend said, "Be on your delivery because of network. Be your best friend now, oh nyano MP and team for joy yes, so be a found one my na ye brepan. Plan network, yes, Lamo, mom, network. Sisi idea, someone shall baby, I have for a talent. Anna Juble, I call, ya black, don't to move ye. Mosha, do you be a sea or be musician? Obicula, so pray, Obimujina, yes, so. I was so. The person name and man, and no cassa. The many, almost so many. As we have felt cry, ye, afraid ye, to me, ya baby son, a baby, I say, our work, we are say, Kuyakuma, but our work, Pamoye. It is someone, Mama Pianamuya, my ye, the air more network is 70 years, Brahmu power, and yes, I won't him for you say, over to 2020 election, or the poor new baby, see, but you're too abandoned, your pet after we're joining Mogu. In this year, network and the one day, point, yes, let's say, or Baba Boy and network net to me, I was not just no. I like to once and some what the sample. Network once and someone tis say. Wabi gale wajano a yara was sampa. Nanwachi no a mabruno panipaya would do one money moo. Ye kwe one much as one by your child and then the tion munyafui. Ora Mohammed, Munidu, one also kasai, a chiranakosem. Bɛyɛ 2020 ɛna ɔhyɛ ɛbɔ sɛ wɔde network ɛyɛ den ɛɛba Aseabɔ camp ɔne ne mpanyinfoɔ ɛyɛ den ɛbaa hɔ wɔn bɛtu ɛfam sɛ ɔmɛbrɛ network pool ne ade ne yɛbɛto aba ne nti no na ɔbɛyɛ saa adeɛ ne yɛntumi nkyerɛ ɛbɛsi nnɛ from 2020 to 2022 ɛbɛsi nnɛ yi yɛayɛ network a yɛnya ayɛ ama teachers for krampo ntumi mba ha teachers for wokɔ basic school to JHS teachers ɛwɔ hɔ ɛbɛyɛ 4 pɛ exams ɛwɔ sɛ nka ɔmo starting last week and then ɔmo start exams because of teachers ɛwɔ hɔ yɛ 4 nti no ɔmo ntumi supervise ɔmo ndeɛ ha de dozo pan be mbra bokono ne gengen dua so mango dua so anka kra yetimi gina so yeden obi akọ school aba ha si yesen information be kra ne sampo nka tian de brepa obo secret code bia wontimi nye e so kwa bonti kokoye no bia de etie secret code so nka wo show inside na ka wo kan asem na so kwa bonti de kokoye ko ntia ha na ha ne so pa yesre no ye no mboa ye kwan nye obi nyim kra ne de ne kokora ye bre asa de na e na kọ 2021 osa ba ha si e de grade ba ha so yeden obeju kwan mo si DC ne ju kwan MP koko 5 grade by so wede obeju kwan amaye oba no ankasa betenem ntim fojo na betenem grade animu e de fa kwan no so okoye wansia bi wandima anye hwe wo so wansia bi ma ma adwuma bia wo so bi tia ho de dozo pa ye bre Ora Mohammed wono na mabunu no koyi a wo mo aboabo kampa ene won mo tia tua e wo mo mrahebedwa ni ne so no abusua wodi won mo ni mu Abusuani egusu e ka wo se Sompa 93.1 FM wi apram to breka se na nsan ba bia wo bia no yegusu e de ma style bia no sa otie e ka osunya ne mpatamu a aha Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM adwenche no nsusu e be kan ho abra yegusu e be ka se no mamu no ye be kan e de ama Facebook Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM e wo Facebook duro no mo a wo like na wo share na do adwenche no nsusu no mototo no yegusu a ye kenkane ne ye bedwam di ama na uko YouTube a Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana abuzu ayen to aso ene mfam nkonsam fufurum ye de mo kwa akorinsafo a wo mo Ghana mema sei wo matena ye abuzu akorinsafo abuafo akorinsafo adwalai enya asem ketwa ne gina ye asafo Pentecost krata omode babonten se womo ede won ne mu apie ma omo nsori manyina church members wa wonim na petese nsa obeton bie obeton bie obenum bie anase bia obebo hu dawre ne metie yi ene nkam ko Pentecost anka iyetuma sen nti se Sompa news se bia club beer for na sponsor menya advert mo de na so ga club beer anaginizi for na sponsor na eja LPM ya na ne Pentecost asafo wo ma atuma sen na sakrata we ya Pentecost asore nde ba ye ede one ma wo nsore manyina wa unimo
obeto apetese hey obebo hu dawro anase bia obenum bie no omo eyi we fra asafo ni mu no ene nam so ma akọrensafo ekabomuko wo Ghana mema sei aba bonten de krata ekoma Pentecost asore ne se sa na omo kadea ene omo suso ma akọrensafo no a omo ba Pentecost asore abato collection abetua tight abetua welfare nyina no omo ebeji wo musika na abusua ansa na no so mpa fam nsem 40 montre so ene Ghana ma de hye bi no mu di nkomo ebusa wo no mu se enti asam a Pentecost asafo yi kan si ekotwro no mu a eye bone so oberi apetese kakra se bia wo yafu kikenti no wo de kwa akodi fufuo ana se bia wo de wadwuma wo ya ene se wo tonsa babro no etia na yene Ghana ba de hye bi no mu di nkomo na omanu ya omo edema yen eni Media minimum Kristo ni die wo ton san enye because san no enipa bebre sai won san nipa bebre kran se awo ma na wa wo bo no ebitimi sua san no na ma ye basa bi de enu se nye Kristo ni krasem ade ese nipa de nipa se nipa akọ Kristo ni die ni kwan se wo ye don wo ton san efi se wo ton san na nipa no o de ma na no wo sei nyankopon abode nso na oye den wo se no te bia na nipa no na me amene die be for me bi na you fi so sem to photo and some di ana for me bi no so anye ye nti America sa ni sa for me bi ni ye ni se nso Yesu Kristo kra o kwa ifo na se o dane bibi nsa nti na America sa na nsa ni so to for me bi ye na enye se o beto na o manum apro ensa de eni kwan se Kristo ni eton nsa isan se chora ma yati ase se ense wo hene se ono monsaden na obi a ono monsa no e de basabasa e na eba nti Kristo ni de ense fata se wo ton nsa na kan pese wo kan bo anum as a Christian to sell alcohol there to me it is not good because it is written in the scripture that a Christian shouldn't take any alcoholic drink. So if you don't support to take it, then you don't support to sell it to any other one. So that's only my. And yet, say Christian tons and name of human hunting. Your father said normal, but you hear Mupadia and Kenya. Now I Yamasom Sansa and some fun. I hear Mupadia and Kenya, so now you many. Only any at your boom. Any omone from Sana Baba. The Yamin has a bonnet from Congo and Sanya bonnet. Na dia so woni sa dia ne yebone o so ko mo bitie ya mi enu ni alba Kristo ni die so woni aduma ye kra on pa ye so nyame onya do bai but so kan abefa so a o sa be kwa chance say wa ko ton samu go nsa no ade esansa yade esan yade esan se nimpa tuye Kristo ni a nfa hunwe se obeton saade the Bible ka safa nsa ho sense de enye because ni papa wonu nsa na obo a wonfa ho so wade gya munyina betimi ada abonten nti as a Christian dear enu kwan so koton nsa ma obi benom kra na wo yes na ema no wa abonten e chese sum ne han wo ho eni twaka nti etu ne san a eye Abusianti weye eye Ghana ma de hye binum aso mpefem nsem dweni afie je wakode ye ko num nchen ene omokodi nkomo no omoche sensane pa de ene Kristosum enhia babia enti na chese Pentecost asafo ni dibem so omode won ne ma omonsore manyina sese wuton bi ejae owi bi susu ejae ena obobi da huro susu a na chese jia na wose wujaye nenso ensawe amofo ni akọrensafo a omo Ghana mema se kire se omode omokọ Pentecost asore ho no makwa akọjo omo collection omo tight womo welfare ya womo tue nyina womo kwa akọjo omo de vizo omo nyo omadwene se omu ja petese ne wie omo nyo omadwene se omu ja nsa ne wie ne eja ne chena eno a no omo benum eno a soso ene adwuma wo no mo eye abusua na nke ehwese ebekwa omo no so ye ne penimpa akọrensafo Association of Ghana woda no se president Moses Drybun akwa kodi nkomo abusua epuso ahoma no a sese kra de rebi na aba besi phone no so a wo ka che say the mobile phone you have dialed is out of coverage Nigeria yeguso yensaka Moses Drybun no ahoma no so a abusua ye ne bedi nkomo nya ma ye de ye mpem ko ye nim kase ye nim ane na ya pema ko ya nim na ba bia o man na kwa akodru ho sikasam sane ya wie ya samu akoni ya duna busua ya se obi ya tena ne nsa na wo tena de ahwema mpanyi na do wone ne finance minister Yura Kenofrata so na dodo no akira se Yura Kenofrata ti wei
wakoye se dadaba no wo ka no ano nwe no ada ne ho ato no wosu bibia nya no kra no wotiam enti mampanyi na do ase wo kan da chede wontimi hu na sam ne kaye na nkamfanse wo yi na de afira konya wote so ero na panyi pa ya ba no MPP amanyoko no abusua wodi mu tintimman wono akra ya wasabe wa amanyosemu pa Dr. Richard Amwako ba wo kire mu se wono de woni mu da sam mampanyi na do beda sodaye se wono ankasa no wo fa ase no wo yi na di ade afiri ho sanse wo hwemu ba bia ne omekeka kwei eni kwanse nka komhyani bi kra na beka kire mampanyi se de eke kworo wo fa ase no tunade so wo se won ma ya ma fe kra de MPP amanyoko no amu enna mrahye bi no mo kire se papa no ankasa wo mo namba enti enyini firi ho yenyini firi ho so ase twintwan enti de eke kworo de won de wani mu da se bedrum bi ama mampanyi nado wasa abegina wo se yera ken frata papa no otunade so o de bi se de parliament on wa pu se mo mpa mo no enti no anu ono onya na sem so be panda da na mo so aka se mo mpa mo dia so otini baby sanete o ma ye sade ya chese ye buka na fo ye fa Ghana fo sika o ma che o ma ye ntse o mu ni jidi bia esrew ka tam ben na mo be kasa mpa ye nkofo o mu nya papa tam ben dia na o mu kum ni pa ade mo nya sa wo mo na mo se 97 o flo me say e ma no kan budget no because president say ono na dey the bank supporting the candidate oh yes and number one nti mo man control budget on budget ni na me bisa say e dey 40 pa na wo budget ni mo nti wo be say ofori ata na tro wo tro wie obaji ni sika e dey na ega ama mo sika so a mo so maji okotam baby sasa obi a tiafa ya nkasa ye tie oman yi mu ye say ye kro ya nkasa ye tie oman ni mu ye say ye kro ampa wei eye panyipa ya bana manyosemu a wapimu Dr. Richard Amwakumba Famu free ewra Keno Foria Tansen semi hu ene emfamu ntufa sebefo bia no ho ye ne de yemfamu enkopuapue mantemu na busuapue mantemu a ye kono sembeka se ne nso a efi na anu ada fiada ede ba besi ne memene da ene ne kwasi ada so a ye di wura na watwi mu no ena busu ye kote sa branche bi akodi wi tofe okodi wi tofie no sede ade ne ba no so sede ade ne to no yesi kro bi ye fe ne se okrase ye wapu mantemu ena branche ne twese kan ene ne busuafo ohia no de agengam ohia no odwudwawo ohia no odwudwawo ohia no odwudwawo sa ade ya yesi wakwa akodi wi tofi nti ena aba fa ne tirim ena odi se nyambransem a etesa no na busuafo aposifo bo moden e kompote mo no ene memamro mantama branche se bro nyakoko a wadaja ho a si ene mo kasa ena no pay yate se Kufodua magistrate court A akotena nasem no so a abusuye kotie besefo ya professional konkonsani ya otu yenkra e de free epoe mantamu kwabra nyako na obutu court wo yenko amano so ne nkodi nkomo kwabra ma han mejosmini abema ene abrante na wose wakodi wi tofinti no watwitwa na busuafo ne yete se wakokɔto ne na kosi seni yo minua me se ajabo nya bebedu me se na watwie asase ne de betu dwa kire mu anyina brastem abrante we atimi di wo krase ene we kura pem of mansi mu no be Kufodua na petemo na ene Kufodua magistrate court A ho na asem no panyifo de call ya omo ekotena se omo eka asem no na botemofo etena adwamu na mpo no kwadufo ebo ne kwadu no na ochechire mu eye suban boni a branch fe ne se alestenge a wonya fihia adunu emienu atimi adi na court dem ho no kura bi ne se bia bebede di a mebo so tewtew ama tiefo so atimi ate ebi na court no ekwa atetena na yebi se bisa akola na no alestenge odi se nya basem wo tuma hwenya kopon ne metwa ne nana ene ne maame no agye atum se eyampa ono ene di se nya basem no na se na edi kan ya kan o tema ne nyina egina eye wi tofe ene so bolo ana na mfo ede ma no eptima ne di se anyina brasem no na eno na court ne tra so da bi se wanya agye atum se wo ena odi se nya brasem no ede a ana na ko na kokoda afiase ekosi general bosome ne de to so enum afie besim 2023 na sambra na wasendi no yentimi ento aso na ade ba ko beto dwa wo asemdibia ho na akyerem se opanyi a oye na yetimi twitwa ne fence tenge soda ju me say infiase no na yesu se wanya fise be ya duoso de ekọ na so na court dem ho no am ya hu se wanya fise aduokọ 90 years na owura tenge soda ju ayetwitwa na mana to ya no onse do no wadi sanso na Rita tenge no ya step mother no so twitwa no wanya fise aduanan 40 years na arehosem ne se ono de wo ma enan
na ɛma nan no ɔbaako wanya bosome nkron 9 months krampo ɛka ho bi ɛna me no ɛka sɛ watumi awu agya nkɔla yɛ yaaya ɛna magya basɛm a ɛyɛ alestenge atumi adi na ɛberɛ a bibia ɛkɔ awieɛ no alestenge ne papa yɛfrɛ no sɛ francis tenge ɔno nso ababa abɔten da bɛto dwa akyerɛ sɛ nokora nie nea ne ba no yɛ ne ho adwiri ne pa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  ɔkyerɛ mu ɛbɛyɛ mmere kakra ɛni no ɔno ankasa no sɛ dɛ hu ne ba no ɛyie ɛno nti mbɛbɛ ne dɔn bia no na kama yɛ sɛ ɔne akora no ɛkasa ɛtu ne fo ɛfa namfo ɔde ne ho akɔkɔdɔm ɛho ɛno nti ɛberɛ ɔteeɛ sɛ mpo no wakɔkɔ nom wii tɔfe ɛne so bolo ama no adi sɛ nyaba sɛ ne ba no kyerɛ mu a ɛyɛ no wɔnwa ɛsiane sɛ na nkɔnim sɛ ne ba no deɛ na kasa su ne ban no nyɛ dɛ ɔde ne ho ɛbɛsi nanso ne nyinaa ɛmu no apolisifoɔ akyerɛ mu a asɛnnie no ɛbɛkɔ so a na mmom hwehwɛ mu no sɛ tumi ɔmo dɔ bi wɔ sukɔ na ɔmo ho nneɛma mmienu mmiɛnsa bi ɛde bɛda kɔɔto no ɛno nti ɛna kɔɔto no so ɔmo ho akwanya sɛ saa hwɛ bi general boso no ɛdɔtɔ so enum no aberanteɛ alestenge a wɔnyɛ mfisɛ aduonu mmienu otwitwa ne papa ne nana ɛne ne maame kun ne ayayɛ wɔ korasa no ɔsan mbra kɔɔto na asɛnniw deɛ no ntumi nsa nkɔtɔ no nti Sompa FM kaseɛ yɛbɛkɔ so adi akyire general boso no ɛdɔtɔ so enum no na ebesi biara no yɛmfa nkame atiefoɔ na kwabena ansa na wobɛkɔ no aberanteɛ tenge yi a woka ne ho asɛm wi tɔfo no wɔtaa di anaa nokura ni ɔno deɛ wagye atom sɛ ne first time a odi bi ɛna ɔde akɔkɔyɛ sɛ agyina brasɛm no saa na ɔno no ɛka a onya no wɔ he wɔkɔtɔ no wɔ he wakyerɛ baabi property wɔkɔtɔ yɛ wɔ ɔkrase wɔ no nanso ebesi saa brame no ɛka sɛ no ɔkɔpie mu wɔ asɛmdi bia hɔ no kwa wantimi mpo ankyerɛ ɛsɛ madam fuwei anasɛ wei ɛna ɛde maa me ɛno ne nyinaa mpo ka ho bi nti ɛna policefoɔ mo kɔdubɔfoɔ no ɛda bɛto dwa kyɛm sɛ daabi ɛnsɛm no ɔmo sɛ da ɛnya mu ntie yie ɛno nti ne kɔɔto no mɔ mbere kakra na ɔmo ntimi ɛma aberante alestenge no ɛmbɔ ɔmo sɛ na bɛn hwɛ mu no ɛbɛtumi akɔsɛ sɛ obi na de maa wɔ a na nkasa bɛtumi abɔ didi so asɛm sɛ na ɔbɛnti na de maa me nanso ɛbɛsi ne yam no kasɛ no ɛnyɛ adeɛ a watumi de ɔmo de abɛto dwa na ɔbɛka ne sɛ ɛyɛ me namfofoɔ ɛna de maa me wabena yɛda ase kɔ so adi akyi ne bɛfira to bia ne nsisi aso ɛwɔ ho yɛda ase paa busunya yɛkuti bɛsɛ for a professional konkonsɛne a ɔto yɛ nkradi frɛ po ɛma ntam kwabena nyako ɛne yɛkɔɔ ne nkyɛn aberante a wakɔdi wi tɔfe atwe sekan atwitwa ne maame ɛne ne nana bɛɛma ɛna ɛnɛ kɔɔto ayɛ ne sɛ ɔmomfa no nkɔtwene aposifoɔ patwene mu na ɔdomfo yɛ adoma general bosomi a yɛkɔ akɔwura mu afi a yɛkɔ mu no ne dɛ ɛtɔ so num ɔma saa de no aba kɔɔto ama pututu yu no atoa so ɛwɔ hɔ abusua no yɛtete akyerɛ sɛ wokɔ mfimfini mantamu a ande si amanyɔkuo no abatoɔ a wɔnom ayɛ adwene sɛ wɔn ba abɛtoɔ no abusua ho boa agu akwan mu paa ɛnɛ national youth organizer ɛne national women's organizer position no ɛno na wɔnom hwɛ sɛ wɔmbɛtumi ato so aba ama no ayɛ yie na mfimfini mantamu University of Cape Coast ɛhɔnom na ɛhɔ deɛ no bɛkɔ soɔ ɛnam so ma chairman dema local organizing committee Dr. Vincent Asanfo wɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ akyerɛkyerɛ mu sɛnea abatoɔ no wankasa ɛho hyehyɛeɛ ɛsi bi bɛkɔ but policefoɔ a wɔbɔba no wɔdɔɔso yie yɛn party securityfoɔ nso a wɔbɔboa policefoɔ na wahwɛ na wama bambɔ no wakɔdo nti no ɔfa bambɔ ho nsɛm de yɛ ma obi arehyɛ mu de awɔ bɛba hanom bia no wo bambɔ de ɔyɛ safe obi antumi nyɛ hwee delegates wɔba wɔyɛ both in Bebuna and in Besafono, about 1,700 and a little. We are female MPs, where 20, one so about to Aba. Into no year, Shade, in 1 year, war free, Membia or Manimina, Yaji SRC Hall, na superannuation hall, ama, delegates, and Obenya baby waga. Menuka say, a bayer 3 regions, northeast, upper west, na northern. Wabedu, Yesh, there, other regions in Suwabana. Your grants committee chairman, Yan Cape Coast North chairman, Chairman Walker, and Orhena, Waba baby ada. And enough for baby Wabeda. One is Banimzin with the partner she said there. Waba Mobia Sikana, Wahena, Order Hena, Hontino, Nina, Yayema, Bibi Adana Quimo, Yaka City, Echna by 8 o'clock. Na Yashe, Ejumedina said, opening ceremony no. Mpanyinfo a wɔbɛzi anim Alesegbe Fione the chairman of the national organizing committee ɔbɛkasa mpanyinfo pii nso bɛkasa yɛn regional chairman Professor Asiedu ɔno nso bɛkasa wɔn na wɔkasa wie a na yɛde dwumadi no de ahyɛ EC fo wɔn nsam na wɔahwɛ na abato no wɔaba do yɛpɛ dɛ dwumadi no kɔdo dwodwo ne nti no yɛayɛ dɛ EC wɔbɔbɔe
2 polling stations each for youth and then women. Now, wama abato no wakodon tem na yetumi ewie ntem na delegates, aspirants, eticha for benobiam hu de oye ifie akensi ne wesi. Enti no dobe obedi kan bia ne po benwi ne bia ye NDC ne. Enti no anipa kru no benwi youth organizer, women organizer, nipa kru no benwi. Deputies no nipa kru no benwi. Enti ne be sere de obia de ekro ye etim na kan bia mfiri ho no mo. I was your way Dr. Vincent Asanfo chairman dema local organizing committee na ya kwa mano so na ni amane boni Erica na kwa kodi enkomo Erica Fishiapa afin komesan ho akosia na fifi mante mo kwasai nyame adom bibie ekoso boko de nyame ase ya rabato no sai na mpanyefo ne modi nkomo afa efa sane wo besi bi ato no no meda say akosia na yema etiefo ne ahwefo a omoni ne omaso egu Sompa TV ne Sompa FM so ma mepem finfi mante ma henkro na sene enra yebo etiefo ne ahwefo amane efa NDC omo national youth sanso ana women organizers delegate conference eno eba so ebeto dwanyambo a ochina no yano ende no ade ame wo event grounds ho no mo asene ahoboa efa nyambo a ochina dwumedie no ebesi akono me wa hanom amfonyin megimedi yese dodo na etwegu ewo yabefo entintan fidie ne so na mabepie mu wa hanom ne mpemfo no bi etimi ahwe awesa wano kakra efa sene dwumedie no nyame adoma ebesi akọ ede afa na ye baaye na yade enne yi obabepie mu ewo University of Cape Coast school mu hanom enkanka bia ya abato no bekoso de enya asem keto akosia flyers a womo a omugina me to anso aba no mo flyers de bebi abefe bia kamea ss udi nsamoni bia flyer ne de behwe ewa ha esanse flyers no enikan na ama hanom nso aya akona kama na delegate na ende no mo behwe na omotimi abeto aba eyi omo kende form kire omo a ombedi omonim 2024 general elections no mebunu sanso ana madom frefo no afa no no omo behwe na omo aba na mprempren na no payment opinion ono chairman for the local organizing committee Dr. Vincent Asanfo mini di nkomo no tremo ete mprempren no ade a womo a free echichine bench regions no mako be se enan ana aba north east eka ho upper east sanso ana upper west na northern essence won mo no omo kwan wa no nti no omo ba na mo no metoto ho man kakra na ade afei ana upper dentrafo ne womo mo nso wo chirin kakra na upper dentra west ne upper dentra east omo nso eba na sei na akoso ebesi akọ each constituency bia no mpemfo timi ahwe delegate mako insia na sei netie insia no ade a youth organizer ono ewo constituency bia na district bia no youth organizer ho no ne deputies mienu ana eka ho nti omo ye miensa sanso ana women organizer bia no nso ne deputies miensa ana mienu enso ka no nti every constituency bia no ade a delegate mako 6 ana mpemfo timi eyi omo ba sanso ana ohwe mo a tertiary hanom no NDC for omatimi ahwe na tertiary students no omo a eku omatimi ate no omo nso ka omo from 10 into 10 for no nso betimi ahwe no omo nso ato ma ban hwe mu kakra ma ekire ma 10 for no mako oha 100 ana omo nso betimi ato abasanso ana ya ade ampemfo no nso etimi ahwe mu a omo NDC chinyam yekunu ma omo nso ye member of parliament mako 20 eduonu omo yi omo so omo nso nto aba ne bi nti woka kan nyina efu ana ese na ne nkofuko bi omo nso kaka ona ese omo delegate nyame adom ochina omo betimi ahwe ato aba yi youth organizer national youth organizer for NDC sanso na national women's organizer oni ne deputies no omo anu no esom be 1700 and over omo ne betimi ahwe enso etimi ato aba nyame adom a ochina na hobo ne de eguguso ankakra womo afi no mo mounte omo flyers no mo mounte womo afi no mo frefre delegates omo hwe no mo mran so omo ba na delegates no say ne city bebi omo beda no mpemfo aboyintremu say ade obebepiem UCC anom a omo hostels ana omo halls mako mienu bia no esopa na honom na omo hwe amomada SRC hall sanso ana superannuation hall honom na mprempren mpemfo etimi aboya no ba say ade delegate ne ba omo nso betimi ada nti no ahomboa ne de bambo semu bibia mpemfo aboya ho ano ba say bibia betimi eka mo bia nyame ya adom ochina oba bepiem wa hanom no
obia bibia betimi akoso kama ntino ne ye wo hanom a ye hwese ne ahoboa ebesi akona ye mo nsem trofo nso ye nso ya accreditation no yetimi edi ekyese na bia nyame adom ochina ne ye ba ankoye pinedu bia na asomde bibia etimi aye kama na bibia wo ho bia yetimi ahwede asom Sompa etiefo ene ahwefo akosua Oni adwuma abusuama ne boni erekanan ene yeteninkin. Abusia yen twa kase no so ne mfa mfimfimfi mantam ne yandi sia manjuku na tena yen mfa mra santemantam ase ne yentwam enko atwemamponi abato mpasua so krobia efe ne se eye kutukum na abusia ne ye tete ne se galamse ekoso okrum honum ena emrantie ne maba wone binum akantama dinsi awi aboagu so se omo ntena se ema galamse fo no mese wo monsase emese wo munsuo enti ombe sore no makasetia akasetia na nanoma namo a wo mutu wo mote wonom a oma ye nhwe ha ma galamse fo begu kromonom ese wo munsuo ese wo monsase ade akyenya omo nua branche baako aposifo frinkari aba beche no adaya wakasa ede etia na nanom ewo galamse hunti no wamama aposifo aba beche wunum na busunya bra tv ne so na behwe sene omosia ye nsuo ya eda ye tv sui ene chamfan a esi nsuo no so ye kwabrane wodane nsuo nani saa adaya godua wope no de akwakwa ne wo penti na yenkwa ma no so na emranche ne maba wano a wo mo kotokuo mu krom honom no wo mo epeni baako yene ne enkodi nkomo bibi nti no yemfa ne die entudwa owura ma hen ya ejo megiri se wo ho ye de radio dum ho ye papa na munua no a mo se munyina mo kabo mu kasetia nananom ewo hwe a o ma ye nhwe han ema galamse ekoso ewo mu krom honom no a aposifo frinkawi aba beche no no ye fe ne sei pacha branche na ya chele de ye fe no Charles Owusu dodo na bono mra na se kalaga na edi ade pa na mo ye kwa be na mo fa so a mo kaseti a galamse no a ekoso e wo mo krom honom a aposifo aba beche munua no no kwasam se be busumi yense bi na community no ye deba na deba na community ni e ya agohene na ye deba no na kwasam se DC ene galam stop nyina ye dey e baby enti omoba ye no na DC ene agohene ka se oman no emfa omohia cementu nanim edie na ekoso a omompe na oman ma no ebegina ho no mudi ahu adanse bibiri ewukuru na baako a etodwa ne se na ese galamse fo na aba no titiri ahohofo aba begu kurum ho ebi etogofo ebi Burkina fo ebi Benin fo omo isu chamfan eti nsu ni so ye adwuma no na dia ya ahometele kwa se omo ti nsu ni so no mojo na yegum ebi si ta se na nka kokofo ewo ho na nka mbeti ma topie water edi agu mu spray edi agu spray ebi si okuro ni mu da ye japade a ye wo okuro ni mu ye de ye petera ye de ye mfuo na ya fe ye nom na ye se aboye it is obehwe ofinsu adane apeche aye tuka emuna munye na ewo mukura ewu ono ni ade ye ahomete na ebetu oman no eni DC ne agohene enim ita agohene ye se okay wode na be sifo na fi wotu na mo de afa sa anyesem yi ho papa kom kwa yi galam stop so fu free kran bai sa da no omochi ahemfu nyina de kogu mu onyine hi mononsia ni hu sa ahemfu nyina za yedai aba na kroma ni dia danse bibre se enye se bia omo ani biri na naninti anasa ne pamfo nti no mo yesa na emu no ahemfu na amakwan se omo ememe ye adwuma wo krudwe yi mu nti so obe ha de chi ade se bia no na si nipadom na ebe kunim omo di machines akese di so obe ha is atmampo no nkuro ni nyina ade kotokriom afepaye enyina unsu ba bibia la ade emra de galamsefo nkoa na ese egunsu ni su ye adwuma galamsefo be che omo koya ade anche de hu ya no se
ɔma sɛ agya nkurɔfoɔ yi asa abɛgu kuro yi mu na ahomete ne sɛ wobɛhu sɛ operation ɛɛba yɛhu ne nnipa a ɛbɛka akyerɛ wɔ mo bohu ano mu nyinaa bɔɔ adeɛ kyee a no mastate yɛ adwuma adeɛ awerɛho no sɛ ɔmutumi senke bootu no ɛti sɛ mpanyimfoɔ ne ba a ɔmuhunu sɛ hwee wɔ nsuo no ani nanso na bootu no egu nsuo no ase wobɛhunu na mpanyimfoɔ no bi na ɛdɛ ɛdi ɔmo anim ɛyɛ saa nneɛma no na wei ɛnkyɛe bɛabosome mmienu nie ɛna DC yɛfrɛ kuroma no bebree sɛ ɔmo mmara nyinahin na ɔmo ne ɔmo ni nkɔmmɔ DC ka asɛm bi sɛ sɛ galamsey ɛko no ɔno nko a wɔntumi nkɔ ɛde sɛ ɛbɛyɛ ɔman ma no mmoa no nti wei na mmeranteɛ bi fa to wɔn ho so sɛ sɛsɛ de nsu ayɛ yi de agyapadeɛ baako pɛw yɛhunu kɔfɔ no baa na ɔmo ba wokye wɔ ɔmo bɛhyɛ ɔmo machine still yɛ baa na ɔmo ba sɛsɛ kura ɔmo boro 1,000 ɛwɔ nsuo no so eti yɛ na mmeranteɛ no fa to ɔmo sɛ ɛna ɔmo nso ɔmo nhwɛ mma ahohoɔfoɔ no mɛsɛ nsuo no ɛna sometimes bohu no attack ɔmo de attack kɔ ɔmo so na ɔmo dwane na ɔmo tututuo na sɛ kuro bi wɔ ha sɛ yɛfrɛ no abɛɛsua ɛna community no saa tugu mɔnte ɛpamo ahohoɔfoɔ yi ɛma hɔ nso ɛyɛ dedwa akɔyɛ police system ɛti anaano ani gyina nansa no yi a mmeranteɛ no bi kɔ site hɔ ɛne nkurɔfoɔ yi de kɔ fee so eti ni ɛkɔ so ɔmo kurom hɔnom no a ɛha wo pinti na nkɔmɔ a wo ne yɛdi nyinaa usu yi anaa apa me werɛ ho wobɛhwɛ nsuo no ani a de nsuo no ayɛ a awerɛ ho wode yɛ pɛtra yi ne yie bibia ni hɔ a de bɛsi ɔmo ngya ɔmo na agu nsuo nim na DC unsa wo ka kyerɛ sɛ DC ɛne galam stop mpanimfoɔ baa hɔ ɛne mo besiae eti ni akɔso yɛ mu nua kya so usu no yɛakye ne da bɛɛ kya so usu no na me bisa wo sɛ mu nua kya so usu no aposifoɔ bɛkye ne da bɛɛ na charge ɔmo de bɔ no yɛ deɛ yi sɛ mo akɔ hɔ charge a aposifoɔ wɔn ka wiɛ de bɔ no yɛ deɛ yi charge a ɔmo de abɔ no sɛ according to galamsey illegal miners no almost say boy na ba betwe almost to was site but and some I had to say etu na nkasa wo boys ne ho galamsey fo no ho e no mo dia kɔ police ho akɔ report e dia tia no na kyese enya no krese mu nua cha so usu no ekɔ hɔ kɔtwe omo sutu da bi da na ye ntwa to so okɔ so okɔ pam wo mo so no ọkọ sẹ ọmụ nye adwuma na ọmụ yẹ ọkọ pam ọmụ na ọmụ to hyɛ ne so saa na ade ne tie so no enye no kore da sɛ boy ne kɔ hɔ so ọkọ twe ọmụ to but me tia ani no kore true evidence and one say ọkọ yɛ no ọkọ sɛ ọkọ pam ọmụ na emu ne tuo no wɔ ọmụ ho ɛna ọmụ de abɛyɛ report ayɛ dɛ etia no asɛ so that's what a friend is a police asoyɛ ti de yɛ ka ne sɛ yɛsrɛ wɔn ɔman ma no ɛyɛ ɔma hometinti no mutu saa na mawe ɔmo nyɛ ɔma dwen sɛ ɔmo de obi bɛto tankuru wam mpanimfoɔ no ɛhwɛ no mu mee abrante ne mayɛ ɛne sɛ di a ne bɔne so na mmom sɛ deɛ ɔhwɛ deɛ nsuo ayɛ yi na sɛ mpanimfoɔ bɛtena hɔ na sɛ ɔmbɛta ahohoɔfo yɛ akyi a mpanyin ɔsɛ ɔman mmɔ a wote mu bi eti mutu ho anamɔ no apolisifoɔ sɛ da bɛyi ɛna sɛ bi akɔ tokrom de ne bɛkɔ a ɔmo so ɔmo de ne kɔ asatuna etu ana mo nene o ma me ko ho o ko ye no asatun ye so be free di be speed ya no o ba be boya mande etu o ko enanti di sisi ba asatuna do munya me de me mfansi anti ne sene na ye tete sɛ ye se mo se ahemfo no ɛna ɛne a polisifo a wɔn ka wie ka bomu ɛkyi abrante no na ahemfo okromo no mo no nto mu hu sɛ mo nsase no ene mo nsuo ni aye ni a ebia sɛ ɔso mo bɔ DC kura mane ɛme ye di aposifo beguo sɛ ne ɔmo soma ma ye ma aposifo bɛkyi mu nuan aposifo bɛba hɔ no ma bɛbɔ mo nsuo ne mo masase no ho ban de ama mo ahemfo no mu papa asɛm wei so bɛhwɛ video yi a eyi a ahemfo no de di kan ye di ka bɛkyi wɔ mo eti ahemfo no nim de kɔ so nyinaa na ɔmo nim o papa mate wo de ɛyɛ miɛmfa nsi yɛbɛkɔ nkawe aposifoɔ no ne akɔbusa wɔ mu ne ɛsi akyiri wae yɛda ase yɛmfa wo nsi a na ɛpepa w'anim kakra ne so yi deɛ no ɔde ne abusua yes
usuana ho eye usuana ye kuro we mu anko na kromani ni hoho nya asem a obekom na galamsefo ya omugu ho no mu a na omumfiri ha ba bia Togo Côte d'Ivoire na so aposifo no ebekwa kogina wo ho na chi yes ni eja wo ho ayi kromani nti enya mwanwa ohane ni kuro no ye no a omunya kamafo nya pani bia ena ada ne sun no a osu ofon so erechire busuafo ye na ye ho kakramra ye ba onti ase ben ketechi a wonne ye di nkomo radio so na osu seye ehadwe ye na ye ho mra kakra Ghana Fue! Yay! Fido Asisemo! My people! Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Puma Unya Bessia Cassia, and the Insihu Kakra Bipe, and Tifa Android phone. Now install it Fido app every Google Play Store. Sisia. And now dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untieska ansia ma obesia. Ekwaya befaso enya loan. And say ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. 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 I wish you ever was. Nana ya Malibia Bonga. And one of our birthday. Had you? Send me a quiz from you. Yamami, when here, no dear. I was a question for Frosona. And yet a teacher, sir. But quite croponimu, crobo France, or France, Cocobin. Or be a one year fear no at your nine. Steven appear and yet your bobona. Where do you to France Cocobin? Na yenimsa wadia munto kwa dia bushanya na nebeba free tentrene Adam ni Eve kura warmo coin na ne yehunu awaria munto kwa dan dan nyina wo ho na so na modro wo ba ne be man tamu nti wonmo ko na wo mo ankasa akwhye mu dem na wonmo ka masem se duru bre mu ode na bushanya bam na wonmo siesie bibia na ora Steven apia won ne yire tena ye achepa ba se enfie ba nan ne akire nie na wo bentumi hunu akasa ba wonmo ntam na nsentam ama owura na nyanto boase wa fa ne yiri nkyese wa kokuru obare de ne ti ahwehwe ade mu a ama meka sa de afia brafi wati nanonom awansie do na ye bomode se yensa abeke ama ne boni Peter ani na ye ne wadi nkomodo no abone mrane se Uncle P ne na kasa na abusua mra na Facebook wai na mahwa de awafoi wa hwe wuti se we no mkwada nyame asio fe ena hwe ene dia bonsam waye nipa be ma no akune yire no e de frachasfo asase so na saye da se bi obare ko fa na chie se wo fa ne sika se wo ya ne dan no abusua wo bi ntumi hunu yama ne boni anka opi nko na betumi a kire mu na meka sai de abosifo a kire owura Francis Steven apia yi ya won ma sha asem ni mu a won mo yem hwehwemu nanso so nipa no a wakunu ne de nya de a wo betumi asan so aba nkwam biom na ge yapusu ahoma no a se yensa beka Uncle P na ya ne no adi nkomo na so yensa enka no abusua wiei ma menkanfo abeheba clinic ma wache Dr. Abedie mese mami metene so an ma sore hwe menkwa clinic bia nkohunu se wo bi wa badaye chese wotimi hwewa ma wankasa hu se yes me yade de ni nyina se atuda eya benku a Dr. Abese yade na mene wo so sade fabra no nhwe ni hu dwuma eye osa na ha wo fibroid na be ma ne so ayese nkuma pese wo tretrem baga mu a eye Dr. Abe wo ye bibia sickle cell kwado wo yanchine a na wa jerem ye wota na so patapa new side ye ba patapa junction no frey 0243 345 392 0243 345 392 and 0506 460 208 and haba me chansunie bronya no an ye didie ye no nom
entontom ni nyina malaria no mo de amayo na busua yes ni nyina se ne atimi de bronya ne adi ne wonim se nhyiamudie ba na yade a aya na nhyiamudie no koranya ode aduane si wani mpa na obu na ni chie da bi bronya kura de nyame mpangu ye hwase ye bado no haba mescha malaria no ye numu ato ye sisi ya poso ni nyina anyi mfiri ho no ye ho ntoye awie committee haba kwana ke ba pedank dan haba ho nyina benya biato ana opendudo motu a for ye nemom hye so se wo aboa so tobuti no no mo a ane ben 0257 533 424 0257 533 424 and 0549 421 234 awie edini ye FIDO kame ho ani amobo number no star 711 star 999 hash star 711 star 999 hash abusuahwe bronya ye ni dini ni yie nyonko na ade ahia wo 200 Ghana cedis na wo dam de di kan no de beto so benya 3000 brim enkane sika was 30 million na wakwa akodi ama ho ato de yan se 100 fuhi abusua betimi de akọ Google Play Store ho download the Fido app no ano no anase bo star 711 star 999 hash na Fido se yanka nche se wo mu ni agent wo ba bia enti obi fro no ka che se me ye Fido agent a wo boa odada wo bi ka che se Fido fo wo number wo boa wo dada enu achi no Fido fo nka nche se send ye sika na yenso yen send obi eji so obi send obi ka sa asem no kire wa busua momode afa sa number no koma aposifo na wo mu ni nipa kro ani sompa cha de yeguso sere wo obronya no an ye wo mu no fa wo de bra wate ye se bompa yeguso enu nyame ntentam ketwa bi enhwa ne fa bra se ye mo entade empaboa chese milo die bia ye die ye de ye ho ye biata wo de bebe ye anase ye sika fafa homa isoma ye 0598 559 802 0598 559 802 edini yetra one media limited anasa Blizzard Foster na wo achichiri anasa opese ye beje mo anwane million ade a eno so ahoma ne 0249 942 842 0249 942 842 the other so cry ya cans abusua fiada bi ye ba wakwam cans yero Kennedy a Japan ne ho nkomo ne ye bebo asensen tramra hye dwani asem ne yakemi se papa wonim ne da ne modern bo firibra wo hye adwuma se bebia wo ye adwuma aduru ni padodo ofo madwuma ene wono ankasa na tu ho acha wo wode mama da Ghana ne nyina ebedi ho nkomo maramfi aya Sompa 93.1 efiada bi awia no mienu ekoka no miensa eso nana first SMS to asoi yen kan mo messages na yen sorry ma Rocky DJ mesum na nakua mo aboaten ablekuma Central aka Dr. Mahmoud Bawumia eba wono soso ne dia wode aba eno no afiaje wano no o say I maintain that minority ne na moto mututu ne nyina no ya na insu bia nheda enyinam Evans eni no boase tutuka o say glorious birthday okay Evans ene your birthday ohun Evans eni no boase tutuka ya ma happy birthday pa o say news no live na sa so ye clear o boase ene ne mpotem no the fire emojis no aba betuto no sa more fire wate teacher Kujo Tepa enyina sisu o say near parliament kwa ye na enra no echese minority no ye de ani to omo so a enye yi wono so ne de no Paulus kaswa American Town Kinky House or say how wakumsin to aso also omo da twere amponya nkrompo se parliament akotena se na 2023 budget na wagye atum twere amponya nkrompo na wo mo eda na se we Paulus dia wo de ba ye eno no Hail Selassie Patriotic Voices goso na obutu wose ne ntia nkoma Alan Kojo Chirematen so afọ he o my Ghana mfidi nyuma ene dwede hu nsensem so na ose na dama ene ne local industries no omo agina omo na so a ye kọ anim sa no Francis Kaswa wono so ne de abesene ekọ ena na nakua mo aboate ablekuma Central wasaba ha bio ye nkọ anim na ya Prince
Foshawali aka Superstar or say Ohe News no live and clear Tano So Star Junction. You yate say Ohe yen loud and clear. Honorable Abedi Kwada so was say one the office majority MPP for no na omu hufo no mo hufo pa hu ene ye omosa no ena de Adeto Kelvin okay one day so betonton credit ni ade ebe ye scam ena omunyina na ojenki de ojenki GH yankosoro abusanfo yemfa munsi kodwo poku ojank GH num ene ade munyina ye da mo se wiei modern messages ni bi eba yemfa munsi a na yen sorry ma Rocky DJ na efiada hu ye nwomu a ebono mienu a na Kennedy Kwame Akompre ko ne na pamfo okay yo yesi commentary o yo matches ne yesi mu ode ne panty sports team ne bo no miensa no mienu mpa mu a on ba be trans ne kese commentary no mo de ato aso abuzu ya sedan koma yesem for penny asante ebo a Benedict aso penny Veronica Kuku Ajando Vero ena afia jewa akode wono so na de ko internet ne so Veronica ena kira afidie na chi echinchim ede ma yen yesoso ye beso mo ahwie na na ya aboma ona ye de twitwa voice ni nyina aka ho ndi ai ni akosia sumwa na eta echi ahwie ye de ya aboma libia boga ahwie mene akosia ejewa akode aboaten na ya soso akono ene aye Ransford Amponsa na woda okay Ransford ye adwuma wo Oteke FM okay jataba na ye de frɛ no enti asemeba de bikru no wona ye executive producer okay enti jataba ene wa woda ye mo woda pa na onim eni gisam no se ene wone ne banyina na edi won ma woda no okay Rima Amponsa wo Canada Edmonton Alberta sada na sana abo no ayo Edmonton Abeta hono wona ne ba no wonti jataba wona ba no nyina ye ma woda pawate nyame won hyiraw wo ma nkwatenten ahodin wom na won koso anom wa ne dore a yero ho ne dore ko ngoma na se enore sempo anu anwea nti na yemfa bi nkam ho a wonti ase ya na ya ne hami na do ba no so wonti menyi wa ya sei nti ba memfo bi no meso mu no omo As the French would say, l'argent n'aime pas le bruit. To wit, money does not like noise. Sika mpe dede. Where there's chaos,